Cultural Center penny Mr. Kofi Mafo in a deal menu. Yo, Nachame, Madalma, so my into you. Say, Yejinaha, Emma, a memory fee cultural center, Onwa, and Nanusuna, Isia, yes, you have a smoha, it is Suma Santimani Ghana mine. Na, and Chepi, Abayjuma, ebi kone bi ba. Na, ebia ba, na, Sanse, share you, Rayam, Yeshem and Shayam, no, or say ba, na, ebada in when the chair, Yura, Nenanum, na fee so. Yejishra na emane afishia paso na mesre na mada yene wo ha adi ye pani pa oda ya no e won kran for National Commission on Culture cultural centers na she na se oni gina mi se benkumi ye freno nana utu owahene e champon on executive director National Commission on Culture Oye Kumasi this year, some Kumasi. The Tosubiu, also, Bema Gramo, Amama Kai, Ira, Mr. Chidako, when you're baby call, and then Odona Bar, and also Obedayano Cultural Center, your friend Mr. Kofi Mafo. The Otosuso, Yenya, Mr. Emmanuel Jewel Pipramensa. Ono na eba agudie hu nsem bibia oda no the friend no can say head of performing arts department the otoso yenua penny Center for National Culture na nana ono yura nikete hine nana usu ono so kan obi nana hima kiti hine minase na mia miso adawroma e friend me Peter King apia mina me kasamafu ma cultural center na say ansana e dey ebuomu ade ne adoye e dey buy be ma yura no executive director o asem kakra obeka amai ndasi mira cha me wadawma na no to wa hine champon me sum bema safotwebo akodua o kumawu se ne nkabom ehene o kumawu na Wadawma Mumpaibo ena Nyamiadom Mabe Executive Director for National Commission on Culture. Culture Center Wagana Yinano, Mesheso. Ene necessary ba no Wadawma Beje Unsemisha, a futu ene Wumpaibo. Na Niswadi Kakra, a war, ya Mresim Meba, Namabeje, wa futu ene Wakwanche, ne say Culture Center, ni nimse, ya mamreni amanye. Culture Center Wagana Yinano, Kumasi, and free ase, and Nunti, a drumra, a sase, a kaya tibom na ya she, said ye besa a pija a homo, ye can redevelopment of the Kumasi Cultural Center. Ya, ye chatwa kra ne se, mepese, and na manane for omoba, the obesia sa, the obesia chenebo, the obesia to mefra, ye kasa, and in oma horo, moba, no maba, no mukonesa. Adenti ena yenhwe se ye be ye bia ewo cultural center ho ye beti suku enu nti no odawma maniso ade hu ba ko ne se mehwe se ye be bie otumfo West African Cultural Studies and Resource Center ewo cultural center sabe ya obi a wo ba bia no obeba besua na afi di obroni beka se certification ye di amano se ye ntumafra eye kasa eye twenebo niade na mresem no megidi yese no ma aka no adaroma enya akwanya na ye beba na afi no futu sembia wo ho a ode be maye na ode amaye na nesia nyame dom ya enim dwumadie kese a da wanim ni asanteman nyina enim ene Ghana man nyina enim ye hwe se National Commission on Culture ene ne Center for National Culture Asante region emo bi esese de boa osum bi esese de som no wadawma ye beba ne de abesom se ya bibia ebeko kama kama edase yo na chame wadawma se ye baya ikran sam broni sa schnapps pentu mienu and I feel so black label and also pentu
So yes, I could Buama dear, Yura, Santihine, the Buama dear. Yana Santima, Yamame, also the Buama dear. Yura, Nakrachi for also Omadia, Ombuama dear. Yana Santima, Nachame, Ombuama dear. And you will 2-4 Nachame. Also, Omabuama dear. And the chat for Yura Ahinkwa for almost Ombuama dear. Pia, Edamasi. Mira Misu Ebru. Adarma Onana Mui, also from Mamre Free, Equatra Center. Adarma Onana said the Odi Kanka, Sir, Pennyford Dano, no, Mredu, I'm a year through her the Fufraba. Said the Oda Madi Makuma Contre, no, Umade Dano, Titru Penny Power Dano, Nana Utu Champon, Gunning in a one Dano, Bia Dibre said the Obo Mudi in the Daumadi. So Adaroma, you can't mamredia, Niti, and Neha. Wounty, and Omuti baby. Nti, and there, Okudi Tratuo, Nessa, oh, I feel more, Omuntimintina. Umubano abedia de no mafa kwanya so ayi mpanyimfo nyina de akire wo na no na onana otu champon o kasa mpa ono so kumawu ene wosom unhira no mpa abo ene wanya dibri a ene odigina hayi wo so wanya ni so adi hunu se obeye ntete bia a bibrem atoye efam nyina no yebenya ba bia ebesua sabe yamamre yamanie yenkasa yentumafira yasa ni nyina yebeye ho nkyerɛkyerɛ na iwia wanya ho abodini certificate bi e de atoso wose we ni nani so ade hunu na ode tu anim na wo hyira no a onim se obetima ye ama nani so ade hunu no so abam adaroma wose amamre de ka ni nyina ni asante ni nyina ene wa tibra no bra no obeba no adaroma kwankyerɛ afutuo ene wo hyira bia wode be ma no no onana otimi de di sebe Ghana Cultural Center yenim ama bibia ye kama enne oso no bedi ada okura ne nsembro ni nsapantu mienu whisky pantu adaroma obo mu ade na asante ma ebo mu ade na asante ma chame ebo mu ade wa chame ebo mu ade wo henkwa ebo mu ade wa krachefo nso ebo mu ade onana nom amamre fiefo iba ya enne diom no de bedi ade ne nebru for the mass papa. Nananum, Momian Pray Culture Santa for ye. Yan pray one man. Yan pray Culture Santa for ye. Zoom. Zoom. Dika utum for say or the mas papa na nena na utu champon o say pemre nebra na unsusu ya wanya oni so ade hunu nyina no ono betra se no hu kwampa o de befa so amani nyina bam kama Zoom, you are saying Nkanka, the opposite editing crofrom, any other channel, or say fat bra, no better than mine, she say, no boy, I'm on this one. Zoom. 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 You are saying if you do no bedino committee ayatie aye de hwe ho totoye no be ma kuma hu ne ka ho o say o de show sa akwa abonamane sa omra ono omra ne hwe nhihye ya mo betima ye afa wo de no ho ewom. Zoom. Zoom. O say
committee a ɛhwɛ mfie aduonum no so no na akumahu hene ɛka ho to obema committee for na fro no mahunu nhyehyɛ a wo ne obɛyɛ na waawo de ne de yewura se obɛpɛ bre no amoa ba no ne wahunu ɛho nsusuye ne ho ntotoe a mobɛyɛ Ziom yewura se ɔdɔm ase papa monko na yewura nhyira mo